Besa me ka kire wo say wontimi ntra wo fie anka anya ne wo pa nka se wo be ko heaven anya dwuma. Besa me ka ne kura kire wo na enti odofo menam awurade asam so no kasa breti awai mu adoni brimu kadache hwa Israel dom na madu ba ko nyimu aya miensa ne enya nyina so bi ne yamfa enkasa yankwa madu ba ko nyimu aya miensa no o se na se o se nyina so no a Bible se wo se nyina so a otini ni be yeden. Hallelujah, amen. Anakufu ado aya president ohudi gina aya pa obu nkonta ne mpanyimfo etra se no mo ahuru sa babi adro na ase ato aso dem babi ese nipa hia bia no ese atomu. Bible se munya mo nhyiamudie da babi abanu anabasa di ahyiamu no na awurade ho ene ese yenya nhyiamudie mepa chawo enyina so a wa Kristo no abra yenya nhyiamudie no sa nyina so no mpa chawo atenefo ebende na wa hibiem so wa sa nyina so a ateni ni ba yedan a Kristo fo mo yemo mpa yeye ajane madifo mo yemo mpa yeye adu bra esese yeyi etinwini atena fom eka nsem bi kire awurade ama awurade hu ye mobo ne wo sanka wie maye ne enya bre ne adade ne onyankopon adwuma onyankopon asam ne be manipa ko heaven ye say yehia mu a ebre ni ho so obeka nyame asam enka ne ba ha edan hwere baako kasa ma hoto duru ba bi kura utimi huri tira pacho je say wo tira se si a bonso obi akwa no nyonkon anim obi nso tie kire ho nso wo je. Hallelujah, amen. O say nyina so a wotini ni ba yadan kai Bible awurade wona sori fie kronkron mu awurade wona sori fie kronkron mu awurade ahimwa wo soro awurade na hinya wo soro na ni tua na ni so atete so nipa mahwe na ni so atete so nipa hwe awurade so otini ni hwe awurade so otini ni hwe na obonefo ne de ope me pa che wo yade kakra ya ba yi sei obi de ahwase ya daye asabre ampabo asori kro no e ka say entra fie wo we sese ho a ebra wo fa wo ko jan wo fa wa katatra na wo ko wura so dam no na wo asese ho na wo se wo da so ye gidi ni asemo o se nyina so a wo trini ni be yetan keka Bible awurade so o trini ni hwe ko na abonefo ne de ope emim de onipa bonefo ne onipa wo pa emim de onyankopon kra tan no onyankopon mara tan no ene nipa di emim nipa bonefo bagana maimu na ninya nipa bonefo bia sa ene Ghana mrantia ene mabawa ene nipa ye wo mu se sikani bra na ba ya bra bom sikani bra no so omo nkope mfiri Bible ho na mom ay abosom ene nipa nam so etu nuro abosom na nipa nam so eje ene bone ade sa ne ma eje anema bia amani panya nkoso na mehye me ka bosom ho asom akere wo a sister wa wotimi no wa mani bia wotimi no ya re bia da so me pacha wa re bia wotimi nya me pacha wo bia ho asom ata wo ebi tete abedu sabre no ye bekomu a no na wonana enana anema bia odi di afie ho no anya wo sunsunsan so. Hallelujah, amen. Psalm 12 Israel nyom no maduba dumi no o say o say abobo ni awere kikire ko awurade boa na hotifo wiesa na nokwafo ase hyi onipa mam nokwafo ase hyi onipa mam wone won fefo keka nsem hu no ana anipa keka nsem hu anofemfe ana obabia radio obi say apam dada anya adwuma homeda anya adwuma momfa mo hu nsem anu de ekum ogodu aso de no paso oba for de anu obi apam dada. Hallelujah, amen. Ana dana nipa dada nipa ana emu akonfo adupu nipa. Hallelujah, amen. Me bobo nsam so akere wona amu ahu ba bia esese wutu anamo ensranka wo se wawura jirifo aso da mu ha adoforom hweye na wonyina so ansaye o Bible se wo se nyina so a wotrini ni bede asem we enu anam timidi ase amedwendwen me ho
ɛna honkonkon de asɛm maame ti me frɛ asenkafo pani ebisa nse wo ne de asɛm bi ama me kae sɛ wa Psalms na quotation no pa de ye nipa nti yɛsɛ me yira fi me hu ba bi kura ɛwɔ ɛna wɔde kyerɛ me wɔsi wɔsɛe anyinaso a ɔtɛni ni wobɛyɛ dan yɛsi yɛ ni ahyiamu ɛbɛda yɛhu Yesu Kristo ani mu nyam ebi sɛ yɛma yɛ wana wanti yɛ nkwa sɔre me say miti baako pɛkora yɛbɛwura sɛ ɔdɛm yɛbɛkɔ akɔbɔ owura Yesu Kristo de yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn sɛ ɔmfa ne dɔbɔ Yesu Kristo so na yɛre dɔm yi a ate sɛ yi awurade nsia no ma yɛn sɛ nipa bi afa nyansa ankwadaa kora mpo a yɛwɔ anya free education a wɔn kɔsua adeɛ kakra nipa bi afa nyansa ne yɛyɛ kɔɔ ɛsɛ atikyafoɔ ɛne aban mpanimfoɔ adwene sɛ wɔn nsa nto school ni mu na wɔn mɛtena fie nipa ho yɛ mesere ɛnɛ wɔn ka ne radio so no agodoro sɛ nkwadaa na wɔn school mu ɔkora no wɔn de wɔn nim deɛ ɛkɔ so koraa o wɔn nte sɛ ɔhaw bi koraa ɛkɔ so adɔfo no wɔsɛ nyina so a wɔte ne ni bɛyɛ dɛn nkwadaa na gu fie yɛ o ɛna nkwadaa yi gu fie yi yɛ wɔn nkɔ school yi sɛ nyame amoa yɛ na yɛre yɛ ankɔ ama nkwadaa yɛ ankɔ school a abrabɔ bɛyɛ na nkwadaa no bɛbɔ yɛ nyinaa yɛ nwene ho woda abɔmpa yɛ hallelujah amen yɛhwɛ asɛm bi Psalm 16 verse number 4 yɛbɛ nsɛm bi hɔ Psalm 16 verse number 4 ɔsɛ wɔn a wɔdi anyame foforɔ akyi no Bible sɛ wɔn a wɔdi anyame foforɔ akyi no ɔma wɔn yi a ɔdɔɔso Bible sɛ ɔma wɔn yi a dɔɔso hwɛ mame nkasɛ mi nkyerɛ wo ɔsagyefoɔ Kwame Nkrumah Onyankopɔn ama ne nimdeɛ ne nyansa na asase no ne n'ani gye Nyankopɔn asɛm ho na nso so ɛkɔduru baabi no ɔtwɛn ne ho firi nyame asɛm ho ɛkɔdi anyame foforɔ akyi no Kwame Nkrumah ni baa ne ho so no na nkwadaa de ne to dwom wɔ school mu Kwame Nkrumah kwani akɔyɛ Gini mu asase so kotoka hwehwɛ na manya ɛnyɛ saa ɛnyɛ mo nyata mo na mo yɛ fɔmfɔ ɛnyɛ no na mo toɔ ɛnyɛ no na mo toɔ mo mpam no Nkrumah de wɔ yawi meboa ɛnso so ɛdi no birthday a na Ghana asese sika kɛse ni yɛdi hallelujah amen na aduru pra de wɔyɛ yɛ nti ɛsɛ na nim yɛrɛ egu aseɛ ɛnka yɛ kɛ nneɛma Kwame Nkrumah yɛ Ghana ha ka president bi yɛ ntimi ma yɛ bi akwan akɛseɛ nneɛma akɛseɛ mfidie akɛseɛ a obi ebie ɛnso ne wɔsɛ the party ne ntimi ma pa wɔ biem mesi wo a wɔte yɛ bi a wɔde abosonsom asi wɔ ne so sakra wadwen ɛnyɛ sɛ wɔn nyina so bɛsae na wɔsae wɔn nyina so a wɔte ne ni wo bɛyɛ dɛn wɔte ase Nkrumah kɔ Gini akɔto malam bi a ne din de kankan ɔno na nya mini bi na ɔkɔfa ba Ghana ɛnyɛ bosom nana ne din de kankan o na malam no ne yɛfɛ no kankan ɔno na nya mi bi ɛna ɔde ba Ghana amenhyira wo nneɛma bia ne so ɛfrɛ no kankan nyame mesrɛ wo nipa di bɔne wɔ Ghana ha o nipa da sɛ ne timi kyerɛ wɔ pemfoɔ ne yɛde na asi akonnwa so na yɛde dameɛ bɔ na pampam na abɔ akonnwa wɔ kyi mu yɛde adeɛ hyɛ ne yam ayi ne ba afiri ne yam ɛtumi wɔ akwadaa wɔ durom mepaakyɛ wo ɔwɔ akwadaa no wɔ durom a ne yɛde afra ne tɛsɛm na ne nipa da sɛ ne di dware sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛnya tumi ɔka sɛ mu nipa ntimi nyia no hallelujah amen meka nyame asɛm akyerɛ wo nɛ ɔrɔfoɔ yɛde berɛ na ɛyɛ adwuma no nti mempɛ sɛ mɛdile ho koraa kenka Bible ma me ɔsɛ wɔn a wɔdi anyame foforɔ akyi no mo a modi anyame foforɔ akyi no awurade ma mo yɛ adɔɔso menhwie wɔn mogya nhwie nsa me ngu hwɛ onipa bi a woso ɔbosom a wo ne wasefoɔ nyinaa Onyankopɔn taa mo mmiɛnsa ne nan yɛ ɔtaa wɔ so hɛ wo a wote a wagye bansere mpakyɛ wo pa a wontumi nsena afa berɛ a mɛkɔ akɔhye no ɛsɛ mene woakɔto toilet mu mekɔ afram so mede bi kɔhyɛ toilet mu ma ɔno abɛgyina hɔ na mede wura toilet mu nam sɛ ade aba mmia so meda so tiwi ase mede banku hallelujah amen ɛyɛ awurade na ama yɛ tumi sɛ yɛmfa nyɛ saa adwuma no hwɛ
ye fi abosom ani tumi a wo ye fi enti ama sesei se wan fa Kristo som yi a ani ma esa ba won chenya na firi wonsa ane na ware wo honhom ane ne tumi ane wo da e wo honhom wa bra wo mo akohoma be kan kura kire won ne wo wo di anyamfo furachi no ama wo ye ayedai adoso edimu amote a mo fidua mu abosom mo fie enkonyago mo fie mode mo wira asemo mena ma urade asem so kasa kire mo nso amote Kristo so mo power mo mpa ye amun suro nyame na wo suro nyame a obosom obetima nya ho kwai kuro ba ko wo wi asema ni je ho pa na wura so kuro mu obosom nsi ho kuma wura so ba ko kuro mu ho mi hu sa obosom nsi ho mi hu konfo bia ofiri wura so hallelujah amen so wo firi wo kura wo bewu hallelujah mani ji kuro no wo ye pa me se da chi bia wura de hira me me kwa ko si fie si ho that's right cause mani je kuro no ho tieni yo abosonsom ayade se nipa abranti a waye ready sa wonu obi kwaje aduro na me pa cha se be ya wo benye sika se de be ya wadwuma baba me pa cha wonu mu guase na eba no wonu mu guase na eba no mu a motiti mazi amo bia nyuma me pa cha bosomo ye fitani da bi onye fitani wo bosomo ye fitani wo ntonya ma wo ye ka wo wa pepa wo ye ka hallelujah amen ayeni pa na nya me ma wonim de ene nyansa na wo de aye ka ho adwuma ade na wakwaje pansra besen adwuma brante wo pie store bansra na wonim de wo mu onwan woro ho ene wo mu bada na adwuna pamere pamo a ade se na wo yi da ya kire nkrofo na nsa ne mantimi anakro ne ma mi hunu ya meda ya makọ ha ja ma honye e wo san wo dem hallelujah amen asan wo dem me kan kura kire na kenka Bible osibi hwie omoja hwie samingo Leviticus 19:31 yawe baby ase ko bisa de hallelujah me say me bona pesia ma dabi o ha awurade nti ye besia ye beto ye bo ase ne ya wo no fufuo de nkwa aguso na wanya bi adi amen amen so we say nyina so a wateni ni ba ya dan akana wo nyina so ya o abusuani nyina so na nkaya enipa bi atata abusuani mu pani amna kwaje adura be safie ho etina abusuani ni asomdwe adura na okwaje yenso nso wawu munim na chiwade munim ba bia samode ko ana adupu mu ana dimunya pese me catch us it is time God is near that time akaka krabi na Yesu Kristo oyeda oba Kababu yanko Leviticus 19:31 I say mon nane mo nko de bisafo nchen Bible se mo na mo nko de bisafo nchen na mo hwehwe de sifo akiri kwa na mo hwehwe de sifo akiri akwan emfa ngum ho fi wo emfa ngum ho fi wate me ne awurade mo nya obi abekodu nsini ho bia Bible se ho agufi ho agufi mo hwehwe de sifo akiri akwan enko ose mo nane mo nko de bisafo nchen mo nane mo nko de bisafo nchen na mo hwehwe de sifo akiri kwan na mo hwehwe de sifo akiri akwan emfa ngum ho fi wo emfa ngum ho fi ewo wo ho awo mo ho me ne awurade mo nya e do ni bia wakwaje aduro bia na kwotwetwere ofie bosomo wa yire ho som Yesu yie na bompaye na watimi ade ho afiri sa bosomo na ofie ho mu atimi ade ho won konwa ofie ho mu mesrawo se bia de obi atra konwa tutum so a ho ma wo mu no abatena ne mu e kan kura kire wona ya de kwa na wie ebere ni nti yambase abasa mo bre bebre Hezekiah 36:16 wada uruma yankwa Ezekiel chapter 36 verse number dia me fa ye ni na mba na mo so de atoso na awurade asem ba me nchen se onipa ba Israel fie etena wan asase so na obon abrabo ne won ye ho egu ho fin won na won bra no ete se osachima ho fin wo mani what won abrabo te se asachima ho fin what onipa bia wo kwa abosom so sa na wabrabo be te se wo ba wa kompikire tieni yo enti me pasao ana
fa yesu hye wo kra no wagye nkwa na dedi akyire watimi anya nkwagye hwɛ na wanwo kra no padua ho fi otumfo nyankopɔn ho yɛ mɔbɔ ɔnkae na wɔdom yɛ adom ne nti amen amen. Yeah.